Eko Obuasi no ewo Amansie Central wo eye Asante Mantemu NAIMOS no ye task force abinatia soja fonia posifo wo mo hyeso mo betu Galamsey na yeso mo ko Obuasi ni nkroto bi o mo koso ne Galamsey na kyese mrantie no ejina mu no mo nam so atete bebre no amadwuma mu die ne de o masese no Enyanchirem ena NAIMOS enya ntie se Galamsey etiatese ewo honomu a nti ogitwi ekọ honomu a womo ekire se we eye Anglo Gold Corporation wonomu ensase ne bi ena wonomu akogu a womo ye saabone no na wakira womo ewurewure mu a ya mrantie abrane ena oginagina ho eboban honomu etu Galamsey honomu a enya semketua ya Anglo Gold Ashanti Corporation na mu kra no omakwan na womo akọ akwedi wondwuma na wonomu abawura ho akọ Obuasi Airport emia hodo bi a Galamsey ekoso ho ya nyoma wo honom biti se motorbikes ahyen ahodo water pumps ni nyina wonum age ni nyina afei apata wonum abono ho no matwajatum ahye ni nyina okopie ho Galamsey fo no enya akwan dwane edie nanso wonum akire owura bia omususu ono ena boabo Galamsey fo ano ewo Obuasi ne mpatam a omo ede ne kro